Ɛho hia, ɛho hia, ɛho hia. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa ɛwɔ saa issue no so some time ago. Ɛma ɛkɔnfo bi bɛ attack Sabi ko sɛ wɔyi so ne bosom de ɛde ayɛ story. The question ne sɛ, where is Papa Kumase after the Papa Kumase, incident? oh Kumase. Video bɛn na ɛkyerɛ sɛ Papa Kumase ɛyɛ okay? Waye, waye, waye. Papa Kumase wɔ Kumase. Po social media amanfoɔ se sɛ yɛ saa na teɛ koraa, still Kumase ɛwɔ he? Mebɛbɛ mu sukɔ na mama wahu deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Aha ɛyɛ YA Media Plus. Ɛne ɛwɔ first time a, subscribe ne mi abɛl no so. Trending news, nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana no, yɛde ne nyinaa ɛba ɛbɛma wo ɛwɔ ha sei. Nti ɛne ɛwɔ first time a, na wabɔ so papapapapa na yɛkɔ yɛn anim ɛwɔ ɛhɔnom. Yɛbɛbɔ awura Kumase nsɛnsɛm no mu. Mɛkɔ ahoma no so na mene ne manager, ɛyɛ Fresh Boy Papa J, atwetwe nkɔmmɔ kakra. But before sɛ yɛbɛkɔ Kumase nsɛnsɛm mu, nneɛma bɛn ɛna ɛtrend wɔ Ghana sesei mmere a mene wo kasa yi? Ɛyɛ doctor anaasɛ yɛn nyinaa yɛ papa, ɛyɛ John Dramani Mahama. Abusua, papa no ɛyɛ adeɛ. Wei nyɛ politics asɛm, yɛmfa politics asɛm nto nkyɛn na nnwuma papa a ɛyɛ John Dramani Mahama ɛtɔ de bi a wɔyɛ no na yɛnka ho asɛm. Sɛ menkae obi ayawa, some years ago yɛn nyinaa te sɛ ɛyɛ Wayosi anaasɛ Bɔbɔ, Senior Wayosi, ne ho dodoɔ no kakra a ɔkɔda ɛyɛ Komfo Anokye na ɛduru sɛ ohia mmoa no, ɛyɛ papa yi ɛbɛyɛɛ no mmoa anaasɛ ɔbɛyɛɛ no ayɛ ɔbaa no ne aid ɛbɛboa no. Meka wei because anytime bi a ɔyɛ saa nneɛma wei no, ɔyɛ ma entertainment foɔ, entertainers, wɔn a wɔn entertain yɛn, wɔn a wɔn aboa yɛn ama yɛagye yɛn ani, wɔn a wɔn ato nnwom ama amanfoɔ de adi asa na ɛnɛ wɔn ho akyerɛ wɔn no. Anytime bi a saa conversation no bɛpie biara no, papa yi ɛna ɛyɛ a mostly ɔtwe ne ti na ɔkɔyɛ ayɛ ɛwɔ hɔnom a mɛka sɛ wɔbɔ ne ho mmɔden. Mɛka wei because ɛyɛ KK Kabobo, papa yi wato nnwom bebree. Yɛn mu bi koraa de yɛamɛto no. Mimi sei ɛnyɛ nansen a wɔbobɔ no nnwom anka menim mpo sɛ wɔwɔ ni. Wate ase? Nnwom no deɛ ɛbɛfo w'asom, but the person behind the nnwom no nhu no. Ɛyɛ KK Kabobo a seesei wɔyare. Wate ase? Ɛbɛtɔ abɔnten sɛ ne ho mfa no koraa, kyerɛ sɛ yadeɛ kɛseɛ paa na abɔ na seesei no na n'abusuafoɔ ɛsi ɔmo hia mmoa afiri ɛyɛ public ne hɔnom sɛ obi bɛtumi aboa, obi bɛtumi ayɛ wɔn ayɛ ana. Wɔn deɛ wɔn atra wɔn afa mu deɛ biara ama mpo sika a ɛwɔ wɔn ho no asa. Ɛnyɛ sɛ bi a wɔn agye papa no mu, na mmom adeɛ no start yɛ no ɛnyɛ nɛ. Nti sika a na ɛwɔ wɔn ho asɛ no deɛ, wɔn bɛtumi ayɛ biara no wɔn ayɛ na wɔn apem. Nti wɔn hia mmoa afiri public no ho no. Na adeɛ kye ne ɛkɔda sɔre yi a, yɛsɛ John Mahama akɔ akɔyɛ no ayɛ. Wate aseɛ? Saa de wei nko adeɛ, yɛmfa papa no etu ɛma no because entertainers ɛyare na sɛ ɛwɔ sɛ obi bɛ mu ade biara ɔstep in wɔboa. Nti no ɔyɛ ade papa a yɛnka na ɔbɛyɛ edum sɔ no yɛkan. Nti obiara nka ɛyɛ John Mahama saa de no a wayɛ no nso. Wate aseɛ? Ɔboa entertainment. Nti sɛ aha se ayɛ entertainment fo asɛm na yɛkan deɛ na ɛwɔ sɛ yɛka ɛwɔ aha se. Na yɛfiri hɔnom a, yɛbɛkɔ story number two. Ɛyɛ number two of nsɛm a ɛkɔ so, ɛyɛ kenkey sellers, ɛyɛ Ga Kenkey Sellers Association. Ɔmo se seesei wotɔ dɔkono a, wobɛtɔ muku. Saa nsɛm wei sɛ medwene ho a, mente aseɛ. Kyerɛ sɛ mente aseɛ the reason why a Nkran dɔkono na meka ho asɛm no, wokɔ akɔtɔ Nkran dɔkono na watɔ muku. Ɛsɛ sɛn? Nkran dɔkono, Nkran dɔkono no a wotɔ no 5 cedis no ketekete no, yɛsɛ sɛ yɛsɛ wotɔ saa dɔkono no wie a, emuko no a wɔde bɛdi no, agye sɛ wotɔ muku no na wasa atɔ fish, all in the name of ɔman no mu ayɛ den. And it doesn't mean me say medwene ho a mente aseɛ because dɔkono no, eburo no boɔ yɛ den na yɛbɔɔ no 5 cedis a, eburo no baeɛ no, yɛte so anaasɛ yɛante so, yɛde bi ka ho anaa yɛamfa bi anka ho deɛ, ɛteɛ na ɛteɛ. Nti mobɔ dɔkono nketenkete bɔ 5 cedis nyinaa akyi no, still na mobɛtɔn emoko no nso ama yɛn. Yɛn a yɛtɔ dɔkono no, mobɛtɔ moko no, mobɛtɔn moko no ama yɛn. Sɛsɛ Ghana no, hefa na ɛkɔ yi? Obiara tumi ɛyɛ like mente ase o. Dɔkono 5 cedis ketekete no, wotɔ dɔkono 10 cedis a, watɔ fish, watɔ biribiara no, emoko no a wode bɛdi no, hyetɔ no, moko no a wode bɛdi no, ɛgye sɛ wosa atɔ ahan. Nti wokɔ graphiconline.com a, ɛyɛ Ghana graphic yi a agye din paa kɛseɛ yi a, ɔmo na atwerɛ saa story wei se a ɔmo de ato hɔ no a, ɔmo kyerɛ mu a, ɔmo se, "No more free pepper soon, Ga kenkey sellers." Kyɛn sɛ ɔmo de warning kɛseɛ na aba sɛ sɛsɛ ɔmo sɛ ɔmo tɔ moko no, moko bag no 800 cedis, 8 million tete sika no, 8 million 800 cedis, moko 800 cedis, gyeene mmae, akekaduro mmae, anwa anaasɛ ntos mmae a wɔde bɛtwi moko no. Nti saa cost no, wɔn de bɛsoa yɛn a yɛdi dɔkono no. Na yɛn a yɛdi dɔkono no nso, yɛntena se ɛmma mo nyɛ saa de wei sɛ daabi da. Ɛna nanka Ghana koraa nyɛ Ghana sɛ mobɔ aburo ketewa wei sɛ 5 cedis, dɔkono 5 cedis, wobɛsu. Yɛbɔ dɔkono 5 cedis ma mu a, wobɛsu. Na mabɔ dɔkono wei 5 cedis na emoko ɛyi ketewa bi na mote aka ho no, emoko no mo se mo sɛ ɛbɛtɔn ama yɛn. Yate paa, yate. Abusua, aha yɛ YA Media Plus. Subscribe ne mia bell no so sɛne ɛbɛyɛ a yɛde video ato mu no, wo nsa ɛbɛka. Na mekɔ ahoma no so na me ne ɛyɛ Papa Kumase ne manager atwetwe nkɔmmɔ. But before no, I think sɛ amanfoɔ bebree akyerɛ wɔn adwene on social media na ebi sɛ ɛyɛ ampa, ɛnyɛ ampa sɛ Kumase wabɔ dam anaasɛ ɔmmɔɔ dam. Is it part of the acting anaasɛ ɛyɛ scene bi na no otwa ɛna akɔ trigger this conversation anaasɛ den? Me deɛ, mɛka sɛ na ɛyɛ scene a ɛno na wohu sɛ ma post video bi a na me mekyerɛ amanfoɔ sɛ no, ɛyɛ acting. Ɔfa ɛyɛ Akabenezer, Dr Like di n'ano atum, ɔfa se ɛyɛ acting. Ɛyɛ Diana Samoa ɛna na adwuma no yɛ no deɛ, ɔse ɛyɛ acting. Ɛyɛ Wrong Chiga, ɛbɛn Kumasi yie paa, ɔno nso se ɛyɛ acting. But still, wokɔ social media, amanfoɔ kyerɛ mu a, ɛyɛ nokorɛ. One director, wɔn deɛ, wɔso ɔinsist, ɔno nso yɛ director a ɔno no deɛ no na ɔwɔ set no so bi. Wokɔhwɛ videos a ɛkɔ so on social media no koraa na ɔno na ɛpost ne mu. Director yi sɛ ɛndeɛ ɔmo ka ne nyinaa no, sɛ ɛnyɛ nokorɛ a, anaasɛ deɛ ɔpost no ɛnyɛ nokorɛ a, after sɛ ade no si Kumase wɛn. So question amanfoɔ bisa no sɛ no, nti nsɛm na ɔka no asɛ ɛyɛ ama amanfoɔ nso asɛ bisabisa sɛ no, ɛyɛ ampa sɛ na ɛyɛ acting a, where is Kumase after incidents no? Hwan na ate Kumase nka? Hwan na ehu Kumase? Camera bɛn na acapture Kumase ka sɛ Kumase ɛso abɔ dam? Obiara ntumi nyɛ saa de no. Ɛna conversations no ɛkɔ so na me afei sɛ no, ɛwɔ sɛ Kumase ɛbɛkasa na sɛ ɔyɛ biribi, ɔyɛ video bi, ɔyɛ biribi ma yɛhu sɛ no, ɔmmɔɔ dam ampa. Cause wɔn a wɔkasa no deɛ, obi nso ɛwɔ ɛhɔ bi a ɔno nso kasa no, ɛyɛ ampa sɛ Kumase abɔ dam. Ɔno nso yɛ director, wɔsi Kumase abɔ dam. Nti mɛkɔ ahoma no so na me ne Papa Gye akɔ akɔdi nkɔmɔ na mɛbusa no, because Papa Gye deɛ, ɔno ɛna ɛyɛ Papa Kumase ne personal manager ɛwɔ hɔnom a ɛnyɛ agorɔ koraa. Nti sɛnea ɛteɛ no, mɛka sɛ mɛkɔ ahoma no so na me ne Papa Gye adi nkɔmɔ. Ɛyɛ Fresh Boy Papa Gye. Yo, ayɛ media. Faso, biribi abɔkɔ deɛ? Nyame adom, bɔkɔ na sɛ. Nyame adom. Papa Gye, menim sɛ wo na woyɛ manager for ɛyɛ Papa Kumase anaasɛ ne publicist anaasɛ ne road manager, biribiara wa na wo handle biribiara. Adɛn na yɛse wabɔ dam na mo officially mo make any statement, mo nyɛ biribiara? Oh, ayɛ, meda ase. Ma menkyia wo ne obi wɔ sɛ ɔmo ɛhwɛ wo saa bere. Wɔyɛ ne ɛkyɛ ne sɛ me ne manager ankasa, meyɛ ne manager ankasa, road manager ɛwɔ hɔ ɛna yɛ publicist ɛwɔ hɔ, but me na meyɛ ne manager ankasa. Wɔyɛ asɛm a wɔka no ɛyɛ nokorɛ. I think sɛ ɛkɔ bɛyɛ 3 or 4 days ni ɛna yɛhu sɛ video bi ɛtrend on the socials and yɛdi kan hu yɛ no na ɛnyɛ adeɛ bi a ɛyɛ ade foforɔ bia, because saa video no ankasa ɛba out no, that day na yɛtwa saa video na mewɔ hɔ bi. Okay. Na mewɔ hɔ bi. Me koraa me video bi. Ba me video yɛ no manyɛ dɛ ma posti. Okay. Ɛɛ wohwɛ a Anigye TV grade one nso video saa atwa saa video naa bi. Okay. Ɛna other guys nso wɔ hɔ nso twa bi. Nti wohwɛ koraa Papa Kumase ɛredrɛse aba bɛtwa saa scene no. Me koraa na mede rubbers na ɛɛ ɛda da ne kɔn mu no nyinaa ɛto ne kɔn mu. Oh, okay. Ɛna medi n'akyi koraa bɔ me nsam Kɔbena bɔ nie, Kɔbena bɔ nie. Ɛhɔ na attention baa so a boys no twetwe phone sɛ wɔyɛ dɛ. Wɔn bɛ video. Ha nti ɛnyɛ sɛ wabɔ dam, ɛyɛ scene na wɔn twa. Ɛyɛ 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 story na wɔn twa. Nti saa story no mu no, na ɛwɔ sɛ eduru baabi a ɔyɛ dɛ ɔbɔ dam. Wate ase? Yeah. Aha. Ɛna ma ɛɛ ɛɛ video no ba out a ɛtrɛnde yɛ. Eti sɛ obiara ɛɛhwɛ a, mobɛhu sɛ ɛɛ nipa no camera da no so. Ɛna Papa Kuma nso so nyɛ obi a ɔbɛbɔ dam a yɛbɛtwe camera si ne so ɛde ne ba bɛsi abɔnten sɛ Ghanafoɔ monhwɛ o, Papa Kumasi abɔ dam. It can never happen anywhere. Adeɛ bi ɛhyɛ ase ɛyɛ process. So obi ɛɛbɔ dam a ɛhyɛ ase from somewhere to somewhere. Okay. Nti ebi a sɛ yɛ dam na ɛɛbɔ no koraa na nti yɛ yɛ na kɔhyɛ baabi koraa ɛɛpɛ solution. Okay. Before sɛ Ghanafoɔ bɛte no koraa no ebi a na ɛbɛdi some years anaasɛ some time. Mentwa w'ano o, mentwa w'ano. Mode no akɔ akɔhyɛ baabi pɛ solution no. Seesei comments anaasɛ another conversation a ɛrepue ne sɛ, sɛ ɔfa anaasɛ Akabenezer ne management anaasɛ wo as a manager mo nyinaa mo se sɛ Kumasi mmɔɔ dam a, after ade no pieeɛ no where is Kumasi? Camera biara Papa ncapture Kumasi, Kumasi. Papa Kumasi, nnura eh, me ne no kasa na papa papa amanfoɔ wa video na ɛkɔ na ɛna ɔsɛ ɛ kɔɔ saa ba no sɛ kɔ kɔɔ saa ba mu so na aburokyefoɔ ɛfrɛ me Ghanafoɔ ɛfrɛ me ɛna papa ma me ne wɔn tena ase na yɛn kasa ne yɛn fa ɛna ɔsɛ o papa gye ɛho hia ɛho hia ɛho hia ɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa ɛwɔ saa issue no ɔmpɛ sɛ ɔkasa wɔ saa nti ɔ ɔ ɛho hia sɛ wayɛ ɛ kɔsɛ ba bɛkyerɛ mu anaasɛ se anaasɛ se anaasɛ se me ne wo kasa yi ɛ ɔwɔ show wɔ nkɔkɔɔ nti ɛho rounds ɛne yɛn nam a yɛyɛ den yɛyɛ nti ɛ ɛ ɛ it's it's a movie it's a movie nti maame ka Ghana yɛn yɛn nsi No, yɛn time. pa Papa J, it's a movie. Uh, Yɛate aseɛ. Me me pɛsie koraa de mate aseɛ. Ɛnora ɔfa Akabenezer ɛka sɛ ɛyɛ movie. Dynasty movie no ɔno no dea. But me sɛ question ne sɛ where is Papa Kumasi after the Papa Kumasi, incident? oh Kumasi, Papa Video Kumasi, bɛn na Kumasi. ɛkyerɛ sɛ Papa Kumasi ɛyɛ okay? Ɛkyɛ me waye, waye, waye. Papa Kumasi wɔ Kumasi. Ɔnkɔɔ baabiara. Nnora ɛɛ na ɛɛ Dr. Lucky mu yɛ adwuma wɔ Kurofrom. Saa set na Papa Kumasi nni so bi. So ɔwɔ so bi anka obi dɛ. Nti wopɛ sɛ Papa Kumasi abɔ dam a light bɛyɛ adwuma. Papa Kumasi abɔ dam a me mɛyɛ adwuma. Papa Kumasi abɔ dam a obi ne ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ adwuma because he is part of the game. Ɛyɛ family. Na sɛ baako wɔ mu na sɛ ne ho ne ho aka a me yɛyi yɛ nneɛma no sɛ wabɔ dam nti yɛnya na ɔnanam abɔnten so na amanfo dabi wayɛ. Dɛ nneɛma bi wɔ hɔ nom a ɛwɔ sɛ yɛ yɛ no yɛ a yɛhwɛ wɔn no yɛyɛ smart on that. Wate ase? Papa Kumasi mmɔ dam ɛma wonhyia kyega sɛ kyega ɛwɔ sɛ to atwa sini. Papa Kumasi mmɔ dam a wonhu obiara sɛ ɔyɛ yi. Ɔmmɔ dam ɛyɛ movie na etwaeɛ ɛna saa scene no na yɛ dam scene ɛna ɛno ɛhɔnom na trende. So go and search for that particular uh, story na ɔmo twaeɛ no. Deɛ na ɛma Papa Kumasi bɔɔ dam on Dyna One TV. Dyna One TV ɛhɔ na kyerɛ sɛ movie no ɛbɛba abɔnten like movie a Papa Kumasi abɔ dam a amanfoɔ susu sɛ wabɔ dam no ɛhɔ na yɛbɛ release movie no Dyna One TV. Ɔyɛ sound and clear. Ɔyɛ sound and clear biribiara ɛnyɛ maame mbisa maame mbisa w'asɛm wɔ ese ɛyɛ wa ɔno na agye agyina mu yie paa ɛɛm oposti sɛ wabɔ dam. Views na ɔde pɛ wate aseɛ and yɛte aseɛ it's part of the game nipa bi a woyɛ project a you should find a marketing strategy a wode bɛ push adeɛ no okay wobɛkae a movie bi baa so wate aseɛ aha ma ɛbɛ ɛbɛ trendy wɔ Ghana ha bebrebe so you find a strategy and then sell your movie wobɛkae so Kesafo ɛyɛ movie bi title no hot fork okay hot fork na amanfoɔ nim sɛ bi a it's something like ebi a polo bi anaasɛ biribi saa but ɔmo kɔhwɛ movie no it wasn't like that. So biribiara no you should find a strategy, a marketing strategy a wode bɛ sell that particular thing. Nti ɛno na saa part no ɛna ɛshuti saa story. Even story no kɔ no dana wɔn ɛnya mpost yɛ. Okay. But uh, the anticipation. Session of it, yes, session of it na ɛ ɛ trend. Nti papa kuma sɛ ɔmɔ na wɔyɛ. Kumasi bɔda but in the due time no ɔmo bɛ hu papa Kumasi in the due time de ɔmo sɛ ɔyɛ busy ɔyɛ busy ɔwɔ other shows bi a ɔwɔ sɛ yɛ attend to nti ɛno ho preparation ɛna yɛyɛ right now he is okay a biribiara ɛnto no a ɛɛ ɛnkyɛ koraa me koraa me ne me ne no bɛhyia in about some few minutes time me ne no kɔ akɔ akɔhyia akɔyɛ meeting bi si a eti wɔyɛ Papa pàtó ma Ghana fɔ nti asɛ sɛ ɛɛ papa Kumasi ɔmo ɔda bɛfa ma siku. Ɔmmɔɔ dam, wai, yɛsrɛ mo a, ɔmmɔɔ dam. Alright. Sorry ne twaeɛ. Alright, Papa Gye, yɛbɛda ase paa. Yɛbɛda ase. Alright. Abusua, wei deɛ, yɛse kaa kum yɛgye no kwakuo no mu. Ae, kwakuo no na mene ne kasaeɛ no, ɛyɛ Papa Gye ɛna mene ne kasaeɛ no a, ɔde nsɛm ato dwa. Obiara nka n'akoma nto ne yam. Papa Kumase deɛ, menyɛ sure sɛ wobɛtumi abɔ dam just like that saa. Wate ase? Na ɛnora wohu sɛ ɛkɔɔ set no so a na Akabenezer mu nyinaa ɛretwa scene ɛne ɛyi. Na question a na amanfoɔ bisa no sɛ, ɔmɔɔ dam ampa a, ɔwɔ he? Wate ase? Ɛno na na yɛbisa ɛyɛ ne manager, ne manager kyerɛ mu a, Papa Kumase mpɛ sɛ ɔbɛkasa ho ɛne adeade. Wate ase? Of which a, me nso me feel sɛ no, ɛwɔ sɛ Kumase, wate ase, ɔnyɛ video ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ clear, ɔyɛ sound, wate ase, because baabi a negative news ɛde wobɛduru no, positive no ntumi mfa wo nduru saa. Nti baabi a yɛsɛ amanfoɔ yɛ mo hyehyɛ ɔmo, amanfoɔ ɛredwene sei deɛ a, na ɛwɔ sɛ Papa Kumase ɛbɛ clear with a video evidence ɛkyerɛ sɛ no, me Papa Kumase me mmɔɔ dam. Me deɛ, menim sɛ wɔn mmɔɔ dam. Ɔmo a wɔn bɛn nyinaa nim sɛ wɔn mmɔɔ dam na na ɛyɛ movie, but wo ɛne obi a ɔka ho bebree agye adi sɛ Papa Kumase abɔ dam. Abusua, yɛsrɛ mo, Kumase mmɔɔ dam. Papa Kumase ɔntumi mmɔ dam just like that. Nti yɛnhyɛ ne nso pa. Na meka sɛ ha ɛyɛ YA Media Plus. Subscribe ne mia bell no so sɛnea ɛbɛyɛ a yɛde video ɛto mu na wo nsa bɛka. Mɛkɔ me last story so na mede ɛnɛ trendings no na mede akɔ awieɛ ɛwɔ hɔnom. Awurade, mekɔ me last story no so a, ɛfɛ, wate aseɛ. Ɛyɛ Jbad of Asakra Music. Jbad of Asakra Music. Aberanteɛ a ɔbɔɔ sɛ yɛyɛ dɔm, yɛnyɛ baako mmienu, yɛyɛ dɔm. Wate aseɛ, Suzy ɛne adeade, ɛnwom bebree, wate aseɛ. Sometimes awofoɔ mo nyim anim ayɛ ndi ɔdɔ anadwo ɛnaanadwo yi, wate aseɛ. Wɔde nwom no aba but a Range Rover, anaasɛ yɛka ne sɛ Range Rover, yɛn ne nyinaa. Range Rover kɛseɛ paa, big congrats a Jbad apost no ɛnɛ ama ɛyɛ medical mu nyinaa congratulate no. Na ɔde nsɛm bi ato hɔnom a mepɛ sɛ mekan na yɛn nyinaa yɛhu. Wate ase, yɛn nyinaa nim sɛ Jbad wɔse ɔno wɔyɛ from grass to grace anaasɛ from zero to hero. Baabi a na ɔwɔ na nka ɔnka ho. Wɔn na wɔn da street, wɔne ne maame yɛtu wɔn firi fie na wɔn da street. Wɔnhyia nnwom a anka ɛnyɛ ne so nipa nie. Na wɔn a wɔde to dwa nie, wɔse, "I'm not posting this to flex anyone. I'm posting this to motivate you all that you can do it. If I can. Wasn't easy where we came from, but God did. Never lose hope. If you are an independent artist, you can achieve great things if you stay solid to the grind. And anything you feel like giving up, oh, okay. Anytime you feel like giving up, remember Jbad done it. Independently, I'm a living proof." No, the demon sign no, ɛto hɔ. Wɔkyerɛ mu a, waba mu bu sɛ wobɛgyae nnwom to as independent artist a, kae wɔno Jbad. Kae baabi a ofiri a waba abɛduru ha sei. Bere a wɔne ne maame mo abrɛ na wɔn da street, na nso wɔn nko ara gyina ne nan so abɔ nnwom na ɛnɛ wɔanya mu sika de atɔ Range Rover, kaa kɛseɛ paa, ne boɔ nso ɛden. Watumi atɔ Range Rover. Wɔsi waba mu bu sɛ biribi a wɔyɛ no wobɛgyae a, fa wɔn Jbad yɛ mfatoho ne ho sɛ biribiara tumi tɛn. Wogyina brane a wobɛtumi ako ɔko no ama wo ho. Wogyina yɛ a wobɛtumi ayɛ biribiara de ama wo. This is a motivation but not to flex anyone. Nsɛm a ɔde ato so no, ɔsɛ ɛnyɛ hwehwɛ anim anaasɛ dwaa bi na mebɛdwaa, na mmom mehyɛ obi nkuran ɛwɔ post yi a meyɛ yi ho. Abusua, Nyankopɔn fa yɛn nyinaa so na ɔmpagya yɛ from zero to hero. Aha ɛyɛ YA Media Plus. Makra mo.